So be a overfund way ye. A ya na ya dwen say mema nko na timi fa ma ye. Ma timi fa mema ne bi ye mi ye. E ma na eyefe. Ene ma me ka ne say dia wabu ma asem na no ye. Wayi ma asem na no pa. Mu de hia. Sa se twu ba ye to a ye tretre ho ahwe ma. Se wono so me so be fa na ye ni ye. Ma se wo de bi. E be ye. De to amenu. O de wo ha twu wa kaka. We de obefa wa ye. Amen. Nti kwada na dwene ho. La bi twu wa chi die. Twu wa baby a makoma adotwu wa kopem no be samechi a enye yi de ta wo ma we nso akọ we de mitime mfa na na je se wo wa dwene se wo ma me nya asomje ofia na wo ma me ne wo me no nso ye ntamu nya feda ho ba me mesro ade e betitimi no ntamu nko na wo ye ba me so we de tiase wo so timase ma me ohine bayi senke ya senke onenam ho se fe ma me ka so to ananam na yi wo ya ma wo we se twuwa we se a ko fa no a one na nyinse o fa be ma fofra one na won kura nya masem ma me asem be na wo kai na wura fi se wa na wo she mi kutupa ma me ko se nyinse na sha pa me mpelenti na masem da bi na se wono so kwa wale na wa anko wa se mi so ma ha no na sha won ha no wo de we be wo da bi ma me misro se me ne wa enye twuwa ba ne wo anya twuwa ba wi ase ye se wo twuwa na obi bakọ akọ nti won so wo ne we nwo amen dem pa cho wo de temase de temase twuwa de hwe kokoda na dwene nsem a me ka no e me mo papa ma me misro o hene ba ne de misro ono pa de misro no kura me hunu kura me ye ma hye me mpa me misro mpa de pa na nyesa me ka na mpa de pa me honhom nka hwe nkyere me emfa o hene ba no ho wo ya me honhom a honhom na tete honhom a ti mo kura e pehia nyesa e pehia honhom pa ho kyere e wiase no ma me so hu se ade a ye de bia no ade nyonyo no bata ho bata de he bibie de ukuma kokokora na upa ne yema hu se ne nsoro no ne kon na ne ade no ade bi aye ya ha mono bi e bata ho nsama wo kan sa de ne ya ma pay ya wo de ma me ya dwe se wo de bibia gu o ma me nkasa be pay ha ya me de na nya de ho ne na enye sometimes se be se wo de bibia gu se ne wo si kan se me adwenbo ne ya ba utim na nya che se pay na kura wo ya kume o ma me se du bia ya wo ye bibio na pay ne bia na midi ansa do de we ne ma me ansa na de na wo de bia ya me yi bio de me kana so wotemase onsam keka no abramo no wo jam fita ahyase no edu ba bia ebeye de den so ebeye kukuru hwiase nanso so yemie yeni na sa mekentre me ho a me ne twuwa asetra no ebeye kama obekumbukum no na daache na twuwa na ebeye boboafo obeye na be ho abrante soroko so ma me nyame ho atam papa bia mfiri wo mu ma me asoma me ken me se sore ma me nyame ho Jasi. Oni penny ya me wasemana be. Jasi, janwum le tu. Ade. Jasi, ene ade a me di me ni ku twa wi kwa ko hu no. Eti me kro aya ye o. Aya me yase aya. Me si me ko ni fa ho. Me kwa ko tia no. Me duo na me bopru ma pe. Ka me wura dem mpo we se bia o mada. E ho na ne baba no du fi we piaba. Du fi. E di sei.
If except benim so ni me di ayensi na me say enye wa fene me me chia me die me bu me ho untimi ni me di sa se bi nkwase agro no wo pa we se mi komu a abofra no na na ma che ne kete ma di atu no mu untimi nkase bi mu ayi mum ei do fia ye mum na kafra fache me pa se me mo amane na je se wunim menim na se wo yesa wa nya ade eti na me pa o che se fache me ya bi wo yesa wa nya ade asemi nya asema ye ho me so woti ye nke be boma mane do fia ye mum ma se de wusi kanu sa pepepe oh na empanyisi ade chi ni anti asem fufuro ayechi nanso asema ekoso obobi efie de me ankasa no menti ase na ni nyina no kwakoma to emi nua me hu adwuma yasi na sabi mse si obi nko obi fie nko di ho no masem nso ma mi musa bobi wunyini se bia wafum nana no mana waye boni bi oh menyi ni sa eto da bia ya na nipa abrabom no esan ni o man kitinkiti bia wonwen kan hyemu timi to ebia bi na etutu enua no oh na onu obobi da ho enansa ne banse wow ayo tese di mum no kra de oye ni say ebasa de obi twam se ya oji asem homa ne ye dodo se no si ye nwi ha na be se wo ye bi o se mum ne o mienu aha yewo ba ku bi wo ho a ono onkasa kra ai no obiebie na no ordinary nsa na ye nsankyerene ne yi sa enye wo mu nso me wow baba ye de wa ja we o mama sere se no be go ka se o se de na mo baba ya je we uti wa su ya na abofra no so be ko ye no de hu se asem bia mekan bia no oti na so ntimi nkasa enu na chese bibi wo mu no eti minia me bo obobie eti wo so bo ara eye pa so wetimi aka onyenko da no da so be bo no dia me so be de me ho bajim ekwan bi e be fa so obobie ne ho beto ne bia no o se e fa so ne ho to na yesu ye ho to ye sankobi sankobi na kwahye akranta kire mase sankobi yi wo san bi sankobi eti me bada ne se pa na mayi nam dia bredu wodi ohun die oh kase me hu yes wa kasa wa isa bo ko die onamrem ohun nsu ohun ade ade nsu ase sa no do jase oh meyi ubeyi meyi sankobi no nam dia bebo die mpa nam dia me die yi ade fa be budua no obi be fa won be tare na no yende da bi sam be wura die nim fa ku fi wi fa ku fi ate minia ha me mpese me boni to so mi se ya abofra di amamu amani komanu di o kire nsam ai friends o se me nkire no ehie bi komanu asem na o ka no ehie no se me die no dia enenye wadin se o ko honum kra jase aje se nyame no mienu ye hu ni ye kra aje se do se kire de be se dem ka se mpese me boni to so mi o ye sibona oni me bosie de bia na ehie no ekwan na dem no nie etene ye ne edimi sero se ya no pa no kwako kire o dia ni jase me be se me no ntem me basa ko your friends apia mo honum de no eni esan eni masan adi obeso wo ye no so wan hwe yi a obepam hu fo no beto ne be ma minia maka jo se hie no mi nana na to ye abrobe ne honum no enye abrobe ne ye ne to hie wo se your friends abrobe eni adobe ni nyina maka wo se mi nana na to sa hie ne mi dia ne so wa na adwen se ono me be twe de ne onyina yie pa jase misro se enu ntina okura se kan kodia ene misro yensan ko enu anti so asema ye jasi me mfa manu matum bi no won chechechechele me se de be ya metu abeto hye na dia asomdua aba asem ni bi pie e bi pie anim na woni na so kodia dance se ehie no wakon so dia ja se na mnu mienu die de tie se menua no dru de dia me no na wahemfie me no na giribum eti we no koma enu nya de a me ko so so nti me na kura nkoye nko koma nu adie na okopese kwa pese wale befaso e ko ya matara tum nu ntem wa nya de kura unyi se waje adamudie die o se unyi se waje adamudie sese waje ska okuntu na se aka kire mi dabi minia ka be ka kire ah na fere dan fu etie kwa kudi mewu ni se me kodi wo se me nim oh na we se
Grandma chuchu enyumba. Yeke. Ase we be pia hinimu. If it's a senior usi e kwa ukura se kan, e kwa trese no. Minyi was asem we ho. Oh, minia. Minyi was asem we ho. Ukura kutokura die e ka kwa trese. Minia no. Panyin se kutukuku. Teskem creature. You don't come to confirm me ase. So neso de o ye no, da bi misro pa misro Jemfite. Misro Jemfite pa. Ade de o se ba ni sa. Dabi. Eba se kwa chebi diampo, ne chebi diampo ko to na duasa miensa. Obi ankan se ranta frɛ. No da se ndi ni hu bi. Se mpanyifo so ka se ebia etwi no. Etwi di etwi wo enura ni ntwi wo sere so. O se mpanyi se abutachi krobo ya no so bi antumi amfa ne santen yonko so anu. No so da se ndi ni hu bi. Na me da ya me si me hu nyame. Na wo bebutu Nkroma. Papa. Wonim se me backcrop no. Se me wo afutu papa bi a mfa nkwa bonten. Wa na mde be ma wo. Se be ya ochena bi me ni ho a wo de bebo obra. De mani atofom. Ma hu one chumwa nantie. Na ma hwe hu se ana mate tete so masum efa ohema ne ba no so no na de ne ho hyehye wo so na ade ne ho hyehye no se o maame na epia ne ma wo e ho no me mpese me hu na futuo kakra me pese me de ma on se chumwa yi ono ne free baby e na abedru baby ambo no Nkroma. Papa. Wonim se me bakra no. Se empo manya sika amfa nyawa. Nyansa ne afutu papa bi o metrim no wo enam de bema wo. O kire bi se mini ho a o de bebo kotodwem e de abo obra. Perifo bu baby se bonsama unim no. Me ho mfa so che osoro abofo a onim no da sanso na konfobone a patra yarefo ho ama konfopa beto no no yenyini mu oni twumwa ehya ase nante ye ni nyina ye ne tua enso hwe ne amane a wakom o maame nsem empo ni sen yigo nyina bam a etrese abofra no e de ne nkwato ho ma di meni ato foma hu masati bi sa ohema ne ba no se ono na de ne ho hyehye wo se wo e na ade ho hyehye no se o maame e na epiapia no e de na mawa me ka kyerɛw hwɛ ho so yie wiasim yemfa yeni mienu enhwe to abaako said the medical akachero no de wunim no ewum se sika de efe na emu med ni sikachi ema ochina bi wankɔhwere okra ohema ne ba no enya hemfie na omwo enti mema ni ho akɔneaba dien ene wo hu o maame ne hu enti chinchina anase wo na abaya no edna ni asiu so why be my de me ka kire on se mo ani na ho e wi ase enye hyenhyen nyina na yesika twumwa no oni ma de kronti awo na nananom ehyehyɛ mo mamotra ho ya ka me nko ade a ka de me ka kire on se hwɛ so ani twumwa no entina so yo hima ba so yo hene ba emfa ho na ma wani na ho ahwehwema de ekososo akame o ma no Papa ndase pa na wachire me se oye eja achire me se na wo me ensema wakanyina no tina wasopem
If you say, the Bena Buyeno, become a coma. Say, or come for Bonia, what I look for, Mamma of power to know. And you never sabasa. Ye be a corano, Chua. Me call a rehobimu, Emanam Chuaso, Maniji, just so he be a man. Into me, Mumudia, and Nima Jumuda. Naminam in put that. Send me back with you, Nanahima Banechi. If you say me, when him said the Chua is it here. Minimini pipi mu. Na de bia so me kai, de ne maame e ka kire me. Se ne maame ye samampa, de me yama Chua no. Ne maame de ne sunsum e ba beta mechi. If you say me kai se o ka kire Chua se Chua, wu a e ma ne nya wa twen se me ko. Nti aka wo ko a. Be bia gudina bia no. E ka ho. Enti minim se de me de Chua nyina ne maame hwe me. Nti beya ayam hyehye ni suru se me yi Chua se nkyai. Ma kokodi sa na ahema abanechi. Papa me hye wo se enya dia ebisida. Meti wo futu no na ma fe mo aba. Enim se be bo ame. Mo me ba. Akyerem so yenya safo. So china bi minim se dane mani hwe dan kra na. Minim se o de futu yi nante a ebesiwe. No kwa na no munka ho. Da to me ko to mo ho ban. That's papa. That's it. So me that's it. Yo. Wafu. Mame. O papa no akabi. Men so dani da me no kasa efa wale a wo koyi. O sempanimfo kan se bi se awale ne kwa awa. Correct. Na wale nto boase ene hia. Ene wodo. Ene ntiase. Wo kona ma ye ho ahmeti o. E ma ye ho ahmeti papa. Nti ade ese wundi kan enya ne kane ene nto boase. O papa mi ni abotra. Kama ntimi na antena meduru saabre yi o. Ego isi o papa nye ni pa wo me no. Ne na hini etu mi ntina. Waye din. Why nimboni? Ai we ni pa bi o twintwan pa ntimi sedaw. Be me bi wo kwa wale a. Wone na yiri nya asem kakra bi no aduru ne maame ho. Eh, tina maame na o pache sese. Oba ne ye bibi na mempa mini ho kwan se metumi akobo maame amane aba obo wo amane. Esa wone ne kasa. Wone ne ka na wotunufo na wante wase dia. Enu na ese duru ebi awofo anim na asa mimanim. Na nyese oba na yiwade na ane ne enka hu na wafiro hwa na wadu oba na busuafo na so adu so wabusuafo. Ye nwale sa. Na ibi mu so. Unse bene domna se ne ba no mini ndi agro. Ai. O se oba no ne neti oba no fafuro. Gusumi nsia no kan ko ne maame ho. Jamu se oba no me ne tan se nyi sem bi bebem sa ne ade a. O se obawu ame man ko nfie na se mia obetena me ncha kopim so obawu ne mpese mi hu ho nso. Oba anyima eho na eduru akrokro. Oba anyima ni bibia akosoro nti wo be ma na eso obekrokro no. Enamu obibia mu o. Eso okrokro na so yire nyim na so wawo na tiko se wonko ne maame ho a. Se wutimi ne no eda. Na kura no tete ne du so owo a wa amere. Ne funu tua so ne nyina. Na nkesan. Ewo kwa abefa so a wone ne beda. Enna wale mu ntokwa buro. Se maame man tete misa. Se wo kwa wale wa yepani awiu. Eni nkomodie basa. Mesedaw. Awale mu buro de. Ade anya kra. Se be ma wale wo wo so lo di ni epu no odi na tam ne bi ka na busua. Mesedaw ne die. Oyo hene bo. Ese kurumai esuan na obi te wa wale aye na kono. Ame waka ne samate. Nso mahwese mi ngu mani mase. Se de yenyina anim no efia me free mu no. Ehumpo nte ana se
ɛnyɛ fɛ sɛ mɛtiri me nsa sɛ mede me sɛ ka wo ba ɛnyɛ fɛ ti nso me ne mo tena yi me hu sɛ papa yɛ osa dabi o papa yɛ ba bi asa ti no efutu ade ma me nyina no mafa ti me so mehwɛ sɛ me ne sa ekoso ni nyina ne sɛ bibi wɔ na akyiri madwene a metumi abɛgye adwenkyerɛ den ho me da se ti hwɛ krokro a papa krokro me nso ne fa saa krokro no so kɔwale na so kɔworo kɔkorokro wo yere no mamati